Yeremia ti aduasa mienu. Asama efri Awurade nkyɛn ba Yeremia nkyɛn Yuda hene Sedekia afia etosu dua ene Nebukadreza afia etosu du nwɔtwe no so nie. Enumu na Babel hene dom aka Yerusalem ahyemu. Na odiyifo Yeremia dadue mu. Yuda ahemfie awenfo abanwamu. Na Yuda hene Sedekia ato ne dua mu wɔ hɔ sɛ Adenti na wo hye nkom se na Awurade sie hwɛ bidi kura yi mere hye Babel hene nsa na wafa na Yuda hene Sedekia renya kwan mfiri Kaldeafo nsa na hye na wode no bɛhye Babel hene nsa na ɔne no de ano ne ano akasa na ɔde nani ahunu nani na ɔde Sedekia bɛkɔ Babel na ɛhɔ na ɔbɛtena kosi sɛ mɛba bɛhwɛ no Awurade asɛm nie sɛ mo ne Kaldeafo ko a ɛrensi mu yi. Na Yeremia ka sɛ Awurade asɛm ba me nkyɛn sɛ hwɛ wajanua Salum ba Hanamel bɛba wo nkyɛn sɛ tomafu a ɛwɔ Anatot no na wo na agye fata wo sɛ wobɛtɔ ɛna majanua ba Hanamel ba me nkyɛn awɛmfo abanwa no mu sɛ Awurade asɛm no kaeɛ no bɛka kyerɛ me sɛ tomafu a ɛwɔ Anatot Benjamin asase so no na wo na ade no die ne ne gye wɔ wo tɔfa ɛna mehunu sɛ ɛyɛ Awurade asɛm na metɔ afuo no majanua ba Hanamel a ɔwɔ Anatot no nkyɛn na mekari dwetɛ no dwetɛ nwetɛ bena dunson me ma no na metwerɛ hyɛ nwoma mu na mesɔ ano na mefrɛ adansefo na mede nsania kari dwetɛ no na mede ɔtɔnwoma a wasɔ ano no deɛ wadi ano na wahyehyɛ no ne deɛ ano da hɔ no na mede ɔtɔnwoma no ma Masia ba Neria ba Baruk majanua Hanamel ne adansefo a wɔde wɔn nsa hyɛ ɔtɔnwoma no aseɛ no ne Yudafo a wɔtete awɛmfo abanwa mu hɔ no nyinaa anim na wɔn anim mehyɛ Baruk sɛ Asafo Awurade Israel Nyankopɔn sie nie fa nwoma yi ɔtɔnwoma a wasɔ ano yi ne nwoma a ano da hɔ yi na fa hyɛ kukuo bi mu na akyɛre na bebree na sɛ Asafo Awurade Israel Nyankopɔn sie nie wɔbɛtɔ adan ne mfuo ne nturo asase yi so bio na mede ɔtɔnwoma no ma Neria ba Baruk no mebɔ Awurade mpaeɛ sɛ Ao Awurade Nyankopɔn hwɛ wo na wode wo tumi kɛseɛ ne wo basa atene ayɔ ɔsoro ne asase biribiara nyɛ wo nwanwa woyɛ nnipa mpempem adɔyɛ na wotua agyanom amumuyɔ so ka gu wɔn ma a wodi wɔn akyire kukum wo Onyankopɔn kɛseɛ ne otumfo a Asafo Awurade ne ne din no wo a woso agyinatuo mu na wade yɔdɔɔso wo a wani bue hwɛ nnipa ma akwan nyinaa sɛ wo bɛma obiara sɛdeɛ n'akwan ne ne yɔe abateɛ no wo a woyɛ nsɛnkyerɛnneɛ ne anwanwadeɛ Misrim asase so de besii nnɛdɛn ne Israel ne nnipa nyinaa mu na wode gye din sɛdeɛ ɛteɛ nnɛ yi na wode nsɛnkyerɛnneɛ ne anwanwadeɛ ne nsa a ɛyɛ den ne basa a atene ne ahudeɛ kɛseɛ yi wo man Israel firi Misrim asase so na wo ma wɔn asase yi a woka ho ntam kyerɛ wɔn agyanom sɛ wode bɛma wɔn asase a ɛsene nufusuo ne ɛwoɔ no na woba bedi soɔ no wɔantie wo na wɔanni wo mmara so deɛ wohyɛ wɔn sɛ wɔnyɔ no nyinaa wɔanyɔ enti na wama bɔne yi nyinaa abɛto wɔn yi hwɛ epie no reduru kuro no ho sɛ wɔrebɛgyeɛ na wɔde kuro no bɛhyɛ Kaldeafo a wɔne no reko no nsa afena ne ɛkɔm ne owuyade ano na nsɛm a wokaeɛ no aba mu na hwɛ wuhunu na wo Awurade Nyankopɔn ara woka kyerɛ me sɛ fa dwetɛ tɔ afuo no na hyɛ ho adansefoɔ nso kuro no na wɔde rehyɛ Kaldeafo nsa yi ɛna Awurade asɛm ba Yeremia nkyɛn sɛ hwɛ me Awurade ne ɔhonam nyinaa Nyankopɔn biribiara bɛyɛ me nwanwa anaa enti sɛ Awurade sie nie hwɛ mede kuro yi merehyɛ Kaldeafo nsa ne Babel hene Nebukadreza nsa sɛ ɔmfa na Kaldeafo a wɔne kuro yi reko no bɛba abɛto kuro yi mu gya na wahye ɛno ne adan a wahye atifi aduhwam ama Baal na wahwie ahwiesa ama anyame foforo sɛ wɔde rehuru meboɔ no na Israelfoɔ ne Yudafoɔ de manim bɔne yara nko firi wɔn mmerantebere mu na ohuro nko ara na Israelfoɔ de wɔn nsa ano adwuma huru meboɔ Awurade asɛm nie na abufuo ne abufuhyia nko na kuro yi ahyɛ me firi daa a wɔkyekyere yɛde abeduru nnɛda yi sɛ menyino mfiri m'anim
Israelfoɔ ne Yudafoɔ bɔne a wɔyɛɛ no sɛ wɔde rehuru me boɔ no nyinaa nti. Wɔne wɔn ahemfo, wɔn mmapɔmma, wɔn asɔfoɔ ne wɔn adiifoɔ ne Yuda mmarima ne Yerusalemfoɔ. Na wɔdane wɔn ati kɔkyerɛɛ me, na ɛnyɛ wɔn anim. Na wɔkyerɛkyerɛ wɔn, tua nhema kyerɛkyerɛ wɔn, na wɔn deɛ wɔantie sɛ wɔbɛgye nkyerɛkyerɛ. Na wosisii wɔn akyiwadeɛ, efie a wɔde me din atoɔ no mu de gu ho fi. Na wosisii baa sorɔnsorɔmmea a ɛwɔ Henom babɔnhwa mu no, sɛ wɔremma wɔn mmabani ne wɔn mmammaa afa ogya mu ama Molek. Nso menhyɛɛ wɔn ha, ɛmaa m'akoma mu da sɛ wɔnyɔ saa akyiwadeɛ yi ma Yuda nyɛ bɔne. Na afei, saa nti, sei na Awurade Israel Nyankopɔn ka no kuro yi a mose afena ne ɛkɔm ne owuyadeɛ nti, ɔde ahyɛ Babel hene nsa no ho. Hwɛ, miara mɛboa wɔn ano afiri nsase a m'abufuw ne m'abufuhyeɛ ne anibere kɛseɛ mu msunsum wɔn kɔɔ hɔ no nyinaa so. Na mede wɔn asane aba ha bio, na mama wɔatena ase dwoodwoo, na wɔayɛ me ɔman, na me nso mayɛ wɔn Onyankopɔn. Na mɛma wɔn akoma korɔ ne ɔkwan korɔ, na wɔsuro me daa nyinaa. Na asi wɔn ne wɔn mma a obedi wɔn akyiri no yie, na me ne wɔn bɛpam daa apam. Na merensane mfiri wɔn akyiri sɛ merenyɛ wɔn yie bio. Na mede me suro bɛhyɛ wɔn akoma mu, na wɔamfiri me nkyɛn. Na me ho bɛsane me wɔn ho sɛ mɛyɛ wɔn yie, na mede wɔn mɛdua asase yi so nokura mu, makoma nyinaa mu ne me kra nyinaa mu. Na sɛ Awurade sie nie, sɛdeɛ me bɔne kɛseɛ yi nyinaa aba ɔman yi soɔ no, saa ara na mede yie a mereka no wɔn ho no nyinaa bɛba wɔn soɔ. Na wɔbɛtɔ mfuo, asase yi a moka sɛ ayɛ amanfo a onipa ne aboa nni mu bio a wɔde ahyɛ Kaldeafoɔ nsa no so. Wɔde sika bɛtotɔ mfuo, na wɔatwerɛ agu nwoma mu asosɔ ano ahyehyɛ ho adansefoɔ. Benyamin asase so ne Yerusalem ho ne Yuda nkuromu ne mmepɔ so nkuromu ne mmepɔ ase nkuromu ne anafoɔ fam nkuromu. Na mede wɔn nnomum bɛsane aba, Awurade asɛm nie.